Wei deɛ ɛnyɛ bɔne biara, ɛyɛ aberanteɛ Salif Abubakari, dodoɔ no ara frɛ no aboa kɛseɛ wɔ Techimantia. Ɔyɛ lasitisi adwuma, kɔ akoa pɛ sɛ ɔbu me kwasea. Nya aboterɛ, nya aboterɛ. Ɔyɛ deɛ adwuma? Latricity adwuma. Latricity, nya aboterɛ, aboterɛ, wate? Kwaseɛbuo na ɛmmam nti na waba ha sei nti mo akoma ntɔɔ yam na nya ntoboaseɛ kasa, atiefoɔ ne ahwɛfoɔ no nyinaa tie, why? Mepakyɛw, Ɛyɛɛ dɛn na ɔpɛ sɛ obu wo kwasea? Wuhyia no he, deɛ bɛ adeɛ anaa asɛm bɛn na asi mo ntam? Mepakyɛw, barima no a me ne no tse wɔ Techimantia mmerɛ a na mesua adwuma. Me ne no tenaa one year ɛna connection bae na menyaa kwan kɔɔ Saudi. Nti me kɔɔɛ na me save sika wɔ ayi yɛfrɛ no sɛn Paa Kwasi Yindum ɛna wafrɛ me sɛ Adwoa ɛhɔ nom a wo sɛne sika no ɔmo se bank no egu enti wo kae sɛ wode me ID card kɔɔyɛ no fa ma wo boss no ɔnyɛ dɛn ɔmfa nsɛnde nsi me so na menyi nto hɔ ma wo na mese mate. Mekɔɔ 2020 eh, 2020 eh, 2016 na mekɔɔyɛ. Me save sika maa saa meba 2022 na mebaeɛ. Me bɛduru na fa sika ma me ɔse adwoa sika no me mede time ato so nti si a wabɛduru no mede sika no ma wɔnyɛ yie. Na me salifo time bɛn na ɛda so ɔse gye sɛ 2024 ɛna wo nsa aka wo sika. Yoo me deɛ menkɔda nkyɛn. Salifu me bɔɔ ne nɛ bɔɔ ne kyena 2024 so me frɛ akoa yi wɔ me phone so koraa wɔmfa gye sɛ me frɛ ɔpapa no maka akyerɛ no sɛ mehia wo ba no. Wɔfa me kɔ a, na wɔakate kɔɔ no. Tarifo nti mede wo baa ha a, sɛdeɛ meka kyerɛɛ wo sɛ wose bankfoɔ na ɛmfa sika mmoa me, mekaa sɛ mede wo bɛkɔ antenaa hɔ a wose wompɛ hɔnom no, dabi na meka kyerɛ wo sɛ na metie FM wei nti na mede wo baa ha. Sɛ aboa kɛseɛ, wo na mekasa wo ho no, fa me kɔɔ, mebɛyɛ afrɛ wo a, woyɛ obi koraa a wobu adeɛ, number frɛ wo koraa fa kɔɔ no. Wose womfa kɔɔ no a, me madwa nkɔnsa nni ba na wose wode me bɛdi me na wonsɛ mebɛyɛ mamfa Bible mefaa kyenap mɛkyerɛ wo sɛ asɔndan wɔ hɔ na asɔndan bɛtoo kyenap, meka ma woate. Nti dɛn mede wo baa ha na nyɛ agorɔ so koraa. Asɛm no nyinaa no no. Mepa kyɛw no. Wohyia no ɛberɛ bɛn ansa na wobɛtu kwan a wose wosua adwuma no? Ɛɛ mo asetena no te sɛn? Wohyiaa no no ɛdii sɛn ansa na akwantuo no koraa mpo no ɛreba mu ama watia wo nan akyi akɔ? Mepa kyɛw ɛduru one year mekɔ ne fie ɔnim me menim no ɔmaame nim ɔpapa nim mekɔ afuo me ne ne nana yɛ biribiara bom nti me deɛ koraa deɛ mamfa no bɔne anwene bɔne koraa amma no sɛ Kyerɛ sɛ mpena tweɛ na na wo ne no Mepa twe? kyɛw aane. Enti sika no apempɛn so akɔ akɔduru sɛn? Mebɛduru 2 years nie. Sika sɛn na akɔ akɔdi ne hɔ? Sika 600 million na akɔdi ne hɔ. Hey, 60,000. Mpakyane. Na Ɛna wɔse sɛn? 1,002 year bia yɛ 120 million ɛwɔ Ghana sika mu. 5 years nie. Thousand me ba wo maa ne bi. Enti wobaeɛ woafrɛ no 2 years ɔmpɛkɛ wo kɔ anaasɛ sɛn? Wakɔ fie akɔfrɛ no de ato ɔpapa anim. Me ba yɛ ɔpapa ka kyerɛ ɔka kyerɛ ɔpapa sɛ ɔpapa ka kyerɛ me sɛ Asanteni de yɛ ma yɛnware Asanteni gye sɛ Nkramoni. Ah? Mete hɔ na wofrɛ me sɛ woyɛ ayeforɔ. Mepɛ evidence meforo kaa kɔ ayeforɔ no bi ɛkɔhwɛɛ bi. Mekɔ na mekɔko ntɔkwa maa wo. Na mebɛdu fie fa me sika ma me a ɛyɛ dare na ɛnɛ ne kyena mefrɛ wo phone so aka kyerɛ me sɛ me mefrɛ wo na mefɔke wo. Na nka me sika wɔ hɔ a wode wade no nka memfrɛ wo mfɔke wo na nka mɛkorɔkorɔ. Ah, nanso wonim sɛ osika no ɔna wokɔɔ wedding no ase na wokɔkɔɔ ne ntɔkwa maa no. Mebɛdu na aka wɔ mete yɛ na aso awie. Obi na frɛ me tama ne sister frɛ me a wɔsu sɛ ɛnyɛ aba ne sa yɛ so am na ɛbɛbae na abɛn awie na mese o me deɛ me asɛm nyɛ me ya. Sɛ wo mpɛ sɛ ɛyɛ me ya wo mmom na ɛbɛyɛ wo ya because adwenbɔne ntaa w'akyi wo na wode wo ba na ase ma me nware na sɛ nyɛ force yɛ nware obi mba. Nti me deɛ menni adwenbɔne mɛba bi ɛna mekɔ because though na ɔyɛ m'adamfo ɛyɛ me bra adamfo ne yɛnte bɔne sɛ nka me ne no amɛtwe mpena ne yɛnte bɔne. Nti me deɛ medwene papa na ɛma wo na sɛ wo so wode papa ne bɛtwea me ka deɛ a nti na mede ne baeɛ madam. Na ɛbaa saa no wakɔ ne maame ne ne papa hɔ de akɔ akɔto wɔn anim de aba asɛm na wɔsee woɔ. Mepakyɛw mede akɔto wɔn anim. Wɔn frɛ no sɛ wɔn ne ne kɔ bank hɔ. Ɔpapa tena fie one week wamma fie da. Ɔyɛ dɛn? Ɔpapa tena fie one week twɛn no. Sɛ Wamma. ɔmo ne ne kɔ Ɔto bank. nsa frɛ no wamma. Saa, ɔne ne nyinaa na ɛte fie hɔ. Ɛnna otu hɔ no. Nti papa no frɛ no, ɛna ɔse sɛ ɔfrɛ no na wɔmfa deɛ a mema no ntwatwa sika no ma no. Mese agya, sika wei no wobɛnya ne sɛn na ama me a ɛmɛtumi asɔ m'ani. Wɔse 3 months bia 30 million. Mese agya, wonyi sika ɛmfa ka bia mɛtɔ ho Ɛɛ so. sɛ bosome biara ten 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 ɛyi thousand Ghana Papa no so cedis. wɔnyɛ aba adwuma kua adwuma yɛ ano wɔyɛ wokɔ no wɔni sika da hɔ no na ade kyena wawu koraa na meyɛ ndɛn. Aw, Me deɛ me no nyɛ maame na ankasa metwɛn. saa wawu sɛn? Wɔnwu na wɔba akɔkɔla menyɛ papa no na me ne ne. Wadi mfie bɛɛ sɛn? More than 70 something. Eduamono wu, edua wu yɛ nso so. Papa, me ma papa ne nfa ka ntutu aba abante to. Aha, nti kasɛ kasɛ wo ma ne nyɛ nka sɛ wobɛkɔ no wawu a why? Papa ne ɔka sɛ me ne ne ni asɛm, me ma ne ntua na me sɛ papa. Wɔn a wɔte hɔ nom a wɔhuru si ti kaa mu, obi a ɔde kaa ɔda kaa mu a me menam fam deɛ, nyɛ ade sɛ ɔbɛtua ne sika ama no. Nti ma me fa ne mmra. Papa ne kaa biara, wofrɛ ne ba no koraa, wɔtu fie hɔ koraa. Da me nua no ntatatwa ɔba a, wɔse hɛ, wo Salifu, wo na wowɔ ha a me nua adwo afrɛ wo a womfa wɔse yɛ a na mayɛ busy. Nti na maa me baeɛ. Enti sese no. Ɛɛ sɛ woyɛ na sɛ yɛafrɛ no a wɔmfa. Ɛɛ minister ma ɔhwɛ sɛ yɛbɛnya ne ho nipa bi na yɛne no akasa a, yɛtwe ne twa na sɛ antwe a bɛyɛ dɛn? Oh, sɛdeɛ mepagyaeɛ no wɔ ha no a. Wopagya adeɛ? Mepagya Schnapp. Sɛ mefrɛ na obi amfa me nɔmba wɔ fie hɔ. Ɛna meka kyerɛ wɔn sɛ mekɔ Kɔnɔngo aba, meba a metɔ kosua crate mpo, akokɔ pa kosua, na mede abɛhwe fie hɔnom. Ɛnneɛ mefrɛ na yɛfa phone no. Ayi, na ayi kosua, mo hɔ no, mo, mo fie hɔ no, kosua crate na yɛde bɔ dua. Sɛ sɛ bi da na bi bɛka mu. Ei, ababaawa yi wɔ baa paa o. Memfa ne nni agorɔ sɛ mebɛbɔ baako na makɔhu bosom no adane o. Mefrɛfrɛ bɔ na meto hwɛ o, mena no na ebi nka mu. Oh. Akum. Wakum nipa da? Hwɛ, menkum nipa da, sɛ wɔbɛtumi de no adi first ne yɛde ayɛ example. Woma odua nso da. Memma obi da. Anibrɛ na aba. Ma wo wɔ Saudi o. Ɛhyew so ba Saudi a wohu sɛ yes wawura country bi mu. Wate. Nye Nyame na di me ho afirafira ne m'akora pa a. Me sister Rita wɔfrɛ sisi a bɛhu n'ani nyina tumi yɛ mogya. Na nam m'akora pa ne me som pa a mesom nti no ɛna menyaa fawohodie de tenaa 5 years. Wate. Wokɔɛ na ɛhɔ asetena te sɛn? Ɛhɔ na ɛhɔ nyɛ easy koraa. By fie a na me tim no ɔmo faa me sɛ ɔmo biribiara ne me. Me ne ɔmo nyinaa yɛ asɔre sɔre. Me koraa metumi kɔfrɛ ɔmo sɛ mommɛyɛ asɔre. Na time nso so na menyɛ Muslim ni. So na mepɛ baabi ayɛ dɛn abɔ me ho adwaa because me busuani biara nni hɔ nom. Mankɔ market koraa nhyia Ghanani koraa da. Eti no meyɛɛ me ho sɛ baabi maduru no meyɛ m'abusua ne wɔn. Na me me nso na mesi obi koraa kɔ yɛntua ne ka. Yɛntua me ka bosome bosome nnan 4 months deɛ yɛnsa ni pay ma wo. Na me bɛduru yɛ fa me sika ma me a yɛtwe na mentwe. Wopɛ ɔware ne ɛkɔware ma wie afei wode gyanto ɛba menyɛ wo dɛn? Nipa no a wosɛ wosoa mo a mo ɛbɛgye awareɛ no ma wo no ma wo soa mo nte sɛ ɛnɛ me madwoa mede wo aba hanom nti mesi megye me sika. Sɛ ɔmo anya sika yɛ ayefra ma wo deɛ ɔmo nya sika ntua wo ka ma wo. Ɛnyɛ saa deɛ Schnapp no me ne wo bɛdi no nwonwononwono. Sɛ ɔso de Quran Quran na mede baa egu dɛm hɔ ɛno ɔsɛ mɛsan gyina so de abɔ odua na anya wo. Ma yɛnkyea Debbie Ɔhemaa Abena Nyamekyɛ eh, wɔse electricity ampa ɛna woka ne sɛ yie ɛna Emma Salami Emma Salami Akosua ba mama wo mama wo shout out wɔ ha na Nora Aza nso aba ɔhene ni adazoa papa bi sɔfo maame oni ha sɛ nom nso ɔhwɛ show no yɛn nanase yɛn nanase ɔbaa panyin yɛda ase papaapa yie na minister ɛdeɛ bɛn na asi wɔ hɔ akyerɛ hɔ yɛbɛnya biribi nkra bi deɛ afiri hɔ moanya ne busuani bi a mesrɛ moma yɛnyɛ no ababaawa no sɛdeɛ n'ani asi abere no ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnyɛ asɛm ketewa. Abusua, ka yɛn ho wɔ Facebook no so, Sompa TV Ghana anaa Sompa 93.1. YouTube no ɛyɛ Sompa TV. Abusua, kɔ na ɛkɔ tie bi wate. Na ɛnɛ ababaawa n'ani sɛdeɛ asi abere ɔbaa wɔ sɛ Schnapp ɛna ɔno deɛ wɔbɛso mu woso firi fie bɛn mu? Mefiri Kranka fie. Kranka fie ɛno wɔ hen? Kranka Takyiman, baabi a Blakune wɔ no. Amɛsa mekyia wo o sɛ ɔdeɛ deɛ wodie mu a ɛno no saa fie no wɔ hen? Ɛwɔ Kranka fie. Kranka fie ɛbɛn hen? Wode Kranka fie wobɔ baabi a bɛyɛ sɛ akyɛnfoɔ fie a fie no abosomi na wɔ mu hɔ a na mefi. Nyɛ obi a meyɛ smart na ɔde madi agorɔ. Na asɔre na abɛto abɛto bosomso ama na nipa awia nipa. Na sɛ ɔbɛwia me deɛ a me deɛ memfa wo ho kyɛ wo o. Sɛ light kɔkye wo soro a woanwu na wo sɛ woda Nyame ase na woammɔ Allah din. Na wo sɛ woda Nyame ase Nyame agye wo. Ka wo sɛn soro hɔ a na woto adwo wo. Meka akyerɛ wo. Asɛm wei deɛ ɛyɛ agye me nsɛm o. Ɛyi ɛ yɛkɔpo a bosom ɛkɔnfoɔ no a ɔwɔ ɛyi wokɔ Presby asɔre kwan no so a asɔredan no so nwa kwan no so no a obi bi no. Abosom deɛ bebree tumi bɛgye firi fie hɔ. Sɛ bi wɔ hɔ a ɔkɔtete akɔm no a ɔgye bi firi hɔ na ɔde akɔyɛ na ne bi ɔde akɔyɛ na ɔde akɔte n'asɔre na ɔde akɔte ne ka n'ayi. Sɛ mmarima no a mosɔre a mese wɔbɛɛ sika yɛni o yɛtafere ho Nana Mɛnsa mpakyɛ ɔtena ase. Ne sister kɔ na aha mi kɔ sɛ mefa ne mmra mefa ne mmra because wofɛ na wɔmfa ne sister de bi wɔ sɛ adwo fa ne kɔ fa ne kɔ na me kɔ yɛ me nua mefɛ no koraa wɔmfa. Ne sister sɛ fa ne kɔ. Ai bi wɔafɛ ne more than bɛyɛ 6 months ni wɔmfa ne kɔ all because asɛm wei nti. Nana mepakyɛ mema wakɔ aba. Megye wo so maa metia. Asɛm de a na moto na moto di ha fa nwadaroma. Maa metia ɔn sɛ adwuma yi yɛ number ne da TV so. Nti obi asɛm ha no bi atumi frɛ. Obi wɔ nom na sɛ ɔbɛn ha wotumi di n'asɛm n'anim. Sɛ ɔmma ɛkora na abɛhwɛ deɛ ebesi ne yɛato nsa afrɛ nipa no. Bɛrima no ɔde number ma yɛafrɛ no afrɛ no afrɛ no afrɛ no ɔmfa. Nti maame bisa maame sɛ adɛn? Ɔse new number biaa. Frɛ aberanteɛ no a ɔmpeke. Ɛdeɛn nti? Ɔhu sɛ obi redi bɔne a. Ne bɔne a wadie nti no. New number biara frɛ no a ɔmfa. Nti seesei yɛne n'adamfo bi mmom na ɛredi nkɔmmɔ na yɛde nkra no asoma n'adamfo no sɛ ɔmfa nkɔma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ɛɛ, aberante yi, abɛbaa yi asɛm a ɔreka no nkɔ nkɔwie bɔne. Efisɛ abɛbaa no bae na n'ani abere paa. Maame tia. Na seesei akora n'ani abere. Wei no koraa no, ɛwɔ fam no no. Seesei wa, wadwodwo no no. Wadwodwo no no. Wohu sɛ ha no wo wura ase a na sunsum bi akye wo de a mennim. Ɛma wo so koraa wusa. Abɛbaa no na n'ani abere yie papapapa. Ɔse ɔntumi nkɔtena wom. Ɛne awia mu na 600 million old currency na ɔma abranteɛ no. 60,000 Ghana ɔma ne cedis mfa ni nnɛ ɛnɛ mfa sika ni yi. kyena. Na me adeɛ baako ɔyɛ koraa me akora na me sere sɛ ɔse ɔkɔɔ abranteɛ no ware ɔkɔɔ bi ɔse ne sika na ohia awadeɛ ndeɛ Ɛɛ ohia. sɛ na awadeɛ deɛ ɛnyɛ Nti by force no wabɛtae w'akyi koraa wantia mu saa. wama wayɛ Wɔn a awie a. wɔbia wo sika me na me na me ne wɔn ko yɛ sɛ sɛ wɔn fa sika no ama a again yɛbɛsan de no aba. Ayeforo yɛ fa yɛ wia fa sika. Sika yɛ kyekyere ma nyina ɔmo faeɛ ne yɛ ti sii yɛ se yɛ nkɔ. Hwan hwan na kyekyere sika Ɔno bɛn? ne bɛɛma no sika show yɛ kɔ yɛɛ yɛ no. Aha Sika ne nyina wo ɔmo san kɔ yɛɛ ne show? Hwɛ yɛ yɛɛ ne show. Wo ne hwan? Yɛ ne yɛ kyi dɔnfoɔ. Takyimetiafoɔ yɛ kɔ kaa miɛnsa. Eii Hwɛ. ɛnna mo kɔ hyɛ no anuonyam. Na ka ɔno ɔyɛ hwan? Ɔno koraa yɛfrɛ no ka ɔnni picture no bi. Meyi to hɔ koraa ɛbɛyɛ no nwanwa sɛ mewɔ ne picture. Adwenbɔne nti picture koraa wantwa bi. Sɛ mankɔ bi a menhu. Nti na mea me foro kaa kɔɔ bi. Mpakyɛw na ne picture wɔ hɔ? Ne picture wɔ hɔ. Yoo Nana yaa ne pic me ne mo dɛ mo ntɔ mo bo ase picture no bɛba sesia walayi baabi ɔwɔ biara no n'abusuafoɔ tie ne a ɔmo mmɔ na bɛti ɔpa abɔfra sesia nyɛ saa we are giving him some few minutes Wame ante ne nka ɔbɛte yɛn nka wɔ TV no so sesiei. Di dwuma no ma me sesiei na yɛne abranteɛ no ho nipa bi nkasa na yɛwie a na yɛatumi akɔ abadwafoɔ so tɛwtɛwtɛwtɛwtɛw na second case no aba na kyerɛ sɛ ababaawa no a last week ɔbaa ha sei nom no mm ɔkɔdii agorɔ mmienu ɛna abu aka ne sim nkwadaa pie mu mmarima no nso de asɛm na wɔn ɛka awia yi yɛne wɔnom nyinaa nso ɛbɛkasa ɛɛ Na wo ɛyi yɛfrɛ no sɛn? Aunty Liti, ɛdeɛ gyidie na wonyaa wɔ bɛɛma yi mu a anaa ɔkaa sɛ ɔbɛware wo? Yɛ a wotumi kukuruu sika kɛseɛ wei sei de maa no yi? Mepakyɛw daabi, na makɔduru hɔ awie. Bank no a na me save sika nso, na aba sɛ ɔmo close. Na obiara nni hɔ a wobɛtumi de, wo maame wɔ he? Me maame wɔ hɔ, ɔno na mɛfrɛ no. Ɛhɔnom no na call no koraa me mentumi nyɛ call because though na menkuta phone. Nti ɔno na na mewɔ ne number a na mefrɛ no. Ɛna ɔse oh wodeɛ fa me Ghana my ID card no yɛ na me nsave nto wo hɔ wo ba a wabɛgye wo sika de ama wɔn. Though me papa yaree koraa ma wɔn kɔɔ fie kɔbisaa ɔsɛ Sarifo wote Adwoa nka? Na me mekɔɔ na menni phone nti na obiara nte me nka. Oh, Nti wote five Adwoa years nka no a nyinaa. na wɔn nte me nka. Oh. Nti sɛ mɛte me nka gye sɛ ɔno kɔ fie na ɔkɔfrɛ me maame sɛ ebia Adwoa se ɔne wo kasa. Ose aa Adwoa deɛ mennim ne sikasɛm biaa ho hwee. Nyakuro ne Nyame no wanyi one cedi koraa amfa amma me papa mo sɛ mongye nkɔ boa ɔpapa no, ɔpapa na ɛyare. Yareɛ nso na ɛyɛ serious. Mate. Mpakyɛw moanya no a momma yɛn. Monya no nso a ɔsɔfo brɛ mu ansa ma me. Time no rekɔ. Ae, yɛ yɛbɛda ase. Adwuma no ne yɛ a ne yɛyɛ no, sɛbe obiara nni hɔ nom a ɔde dra ɛbɛkɔ akɔto kootaara so sɛ ɔkɔyi nam. Yɛde nam hyɛ ano, yɛde akɔto nsuo mu. De nam na ɛyi nam. Eti sɛ adeɛ a yɛfrɛ no sɛ koraa Salifu ayɛ no, Salifu yɛ obi a anka menim sɛ ka Muslim deɛ ka yɛnhyɛ dɛ nsisi nipa saa because yɛne nkramofo bebree atena a yɛyɛ tuba nyinaa kama. Eti sɛ kɔba sɛ Salifu ɛresisi obi a ɛɛ. Hello, me dɔfo mepakyɛ ɔma ha sɔfo kafra. Hello. Hello. Mepakyɛ ɔma ha. Fine. Pakyɛ ɔhonam te sɛn? Nyame adom o. Pakyɛ dum radio no na yɛne nkɔmmɔ wadaroma wae. Yɛwie a wakɔ so atie wae. Ah, yo. Na mepakyɛw me dɔfo bɛn na me ne no rekasa yi? Ɔno ankasa na yɛanya ne. Salifu. Dabi enye Salifu o. Wei yɛ hwan a? Salifu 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 madamfo no no. Na ɔwɔ mepakyɛw. Salifu ɔtu kwan kakra o. Ɔkɔ hefa? Ah, ɔkɔ ɔkɔ Gupe, ɔmo sɛ ɔmo kɔyɛ adwuma bi wɔ hɔnom. Ɔkɔ da bɛn mpakyɛw? Ɔkɔ ɛm sɛ last last week no me ne kɔ Kyikyiman nti yɛ yɛwɔ hɔ no na ɔmo frɛfrɛ no nti ɔkɔ. Na wonim ɔne ɛyi yɛfrɛ no sɛ Letitia asɛm ɛfa sikasɛm bi ho 60,000 Ghana cedis bi wonim mu kakra? Ah, na Leticia no, asɛm a Leticia no ka no koraa deɛ, ɛmma wɔn sɛ ɔno ɔka sɛ 60,000. Emu deɛ he na Na yɛwo ɔgɛ na yɛ sɛn a? Oh, nokorɛ, ne sika deɛ, ɛmfa ne sika deɛ bi wɔ Sarifoɔ, but ade deɛ obi sika bɛdu hɔ a, ka nokorɛ sɛ ɛyɛ sei. Ne kwan sɛ ɔsɛ akɔtena afidie kɛseɛ the whole Ghana obiara hwɛ wo na wodi kyerɛ sɛ ɛyɛ 60,000 abere a ɛndu saa. Ewiase nyinaa So, kura etie nti sika na ɛyɛ sɛn wadaroma. Me sika no deɛ, me me deɛ girl wei no ka kyerɛ me deɛ, me me according to girl na ɔte studio no, ɔno ka kyerɛ me deɛ, ɔka kyerɛ me sɛ Salifu de ne ka 4,000, 40, 400 million, 40,000, yes, ahaa. Ɔno na ɛka kyerɛ woɔ. Yes, girl na ɛka kyerɛ me aa. Wo ne no akɔ bank hɔ ama ɔde bank ayi na statement no bi akyerɛ wo. Me dɛ, me dɛ, me ne no kɔ bank hɔ, sɛ me wɔ adwuma mu a, yɛ nyinaa, yɛ nyinaa, me Nti madamfo no sɛ, boy no, nti nti. wankasa yɛfrɛ wo sɛn mpo, mennim wo din o. Ah, me deɛ yɛfrɛ me Kɔnka. Kɔnka? Kɔnka, ah. Ei, na aboa kɛseɛ ne kɔnka, anaa wo din ankasa de sɛn, anaa kɔnka naa? Kɔnka na n'asɛ red no, obiara na obiara de nim ase, Wowɔ mebɔ me din a, Techiman Hamza, ti, wo obiara nso nim. wɔ Techiman tia? Ah, mewɔ Techiman tia, ah. Yoo. Ɛɛ, ma mentɔ nkra mfa mma asɛm no, wonnim mu saa. Asɛm no, sika no da bank nti sɛ ababaawa yi ka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ 40,000 anaasɛ sɛ ɛyɛ sɛn no, ɛno deɛ meyɛ sure sɛ wonhyɛ da nnim mu saa, ebia nkɔmmɔdie mu na ɛbɛpue mu saa. Letitia, wobɔɔ no amaneɛ saa? Pakyɛ yɛ Linda. Linda, Linda, sɛ bɛ, wobɔɔ no amaneɛ Ɔno saa? koraa ka kyerɛɛ me sɛ mengyae sika no nkyɛ no, na megyae no sɛ ɛyɛ me nua, wo nua Mese baa ɛyɛ ne. nokorɛ sɛ ɔkaa sɛ ɛyɛ 40,000? Menkaa sɛ ɛyɛ 40,000, me ne no nkɔɔ bank, ɔnni me receipt mu. Ɛyi, yɛfrɛ no sɛn? Kɔnka, Kɔnka. Eh, ate. Ma, madam. Mepakyɛw, ɛɛ, ka kyerɛ w'adamfo no sɛ yehia no wɔ ha, wai? Ma, ma, mate. Ɔbaa sɛ baabi a ɔwɔ no, ɔ, ayɛ sɛ bi a ɔba anwummere a, bi a sɛ ɔba anwummere a, ɔbɛfiri bɔda na ɔba anwummere a na manya no. Ka Ma. kyerɛ no sɛ wɔn, wɔnyɛ me for the sake sɛ ɛɛ yɛnya no nti no, I don't want to place eh, the picture ɛwɔ screen no so. Yɛafrɛ no a wɔmpeke. Mate. Yɛfrɛ Ah, no a paa. wɔmpeke. So yɛma no up to Monday, Tuesday. Sɛ wamma yɛante ne nka a, ka kyerɛ no sɛ ɔbɛte yɛn nka, wai? Yo, ya, wo dɛ, de bɛsi biara no, Nti ɛnɛ ɛbɛte. mede afiri no, wai? Nti, nti, nɔma, nɔma wɔmfrɛ no yɛ nɔma wei anaa? Ae. Yɛwie Okay, nso yo, so a wo deɛ, yɛde other wo deɛ. numbers bɛka ho nti no, wobɛtumi afrɛ Mate. producers no a na wɔn ɔ ɔ ɔmfrɛ wɔn mu ansa na Dwoada Benada adu, wai? Yo, yo, yate, yate, Meda ase. yate. Odiyifoɔ, mpakyɛw Yo, fa me, da fa me ase. kɔ.